Nnwom 137. Babel nsubɔntene ho, ɛhɔ na yɛtenaeɛ na yɛsuiɛ berɛ a yɛkaee Sion no. Ɛhɔ nsukakye nnua no so na yɛde yɛn asankuo sensɛneeɛ, na ɛhɔ na yɛn nnommumfafoɔ bisaa yɛn nnwom bi, na yɛn ateeteefoɔ pɛɛ yɛn hɔ anigyeɛ sɛ. Monto Sion dwom bi nkyerɛ yɛn. Ɛbɛyɛ dɛn na yɛbɛto Awurade dwom ananafoɔ asase soɔ? Yerusalem, sɛ me werɛ firi wo a, ma me nifa werɛ mfiri ne ho keka. Sɛ mankae wo a, ma me tɛkyerɛma mfam me dodom. Sɛ mammu Yerusalem ankyɛre m'anigyeɛ nyinaa a, Awurade, kae Yerusalem da no ma Edom mma, sɛ wɔsee sɛ. Munnwiri, munnwiri nkosi ne fapem so. Babel babaa a wɔayɛ wo pasaa, nhyira ne deɛ ɔhyɛ wo ananmu sɛdeɛ wode yɛɛ yɛn no. Nhyira ne deɛ ɔsɔ wo nkɔkoaa mu pempem ɔbotan.